Siane mensun yi chema koinini. Oduja bena mema weni. Oduja bezi asutese. Odu ponke sebia tutu wa Asanteman. Yobi Asante kotokoini. Nana makwedu ya domotosi mienu. Wanyima kra. Asanteman botesino. Osi chedadwa. Watineni entio. Ocean penidio. A boy. Eti ba mo decide say swamp and koto krodu ato Asante ma painting so. Amedia. Abusia for dini yesay no one so TVG abusia dini so TVG is. The first time I watch TV station na ye why they like no comment. Wa share the amount for so nya bi dey. A hwe e de amame ya. Ene wo so mfiko kolas kama tenase. Na da for the mama ni nwini na. Hu mi ache on interview so. An de ho si kakra. An sa pepe. Ye di nkomo kakra e de afa aye kotokɔhene ho. Enu ayi ukuada kotokɔhene tenase. Eni Asanteman edi okude na efe yi pa. Se mo ni mi sa Asante da kokɔ ni eni da kokɔ wo ya. Asante eni abre ni da kokɔ mpa anya semketoa. Sebi Asante hima eda fom. Asante hima kwakura ntino ama sebi Asanteman nyina ni ede abre kokɔ. Na abusua ni be sisi wo okude na se. Ha, na bi sisi wo na sebi efe. Ene ye ne ma sebi akamfo timi unique dem no. So what ase. Mreka ke na mutesi ase ye nana Asante hima sebi nana Adam Benkum so nana kwakura ma chese kotokɔhene ebedi na wotweda ma ode date obeyi ne ama waye dot ye nyina abetu twa fefefe o stress Asanteman Ghana man nyina meboa no wonsie ye ne maame na ade nyina ni nua ba ye osaya Asante hima wa Asante mu na be bi mfa na de ento abusua na ama Asante sebi Asante ataidin na awukudan mu dinta mekasa yake se awukudan mu no Asante Nwumkrokuo kuro bia hyehye nwum bia kyese de bia ye taati bidie but ne kwenya minimi Asante de wade wo yipa oto nwum no ma wotimu se ye kotokɔhene kwata se kotokɔhene krafo wa hyemani monyama mama ye proud pa nsi kire kotokɔhene we etiabusefo before say be kwa akɔkɔhwe video no aba no so we obi a opese wotu kwan ekɔ China kɔfa niema wotu kwan ewa ama no kɔfa niema beton ewo Ghana nko fa namba na etwagu ne frɛ eye China for office na yenhwe na yenye ovisa mfama kama bia metaka mesimi pe obi odi nokure die na mepe mpeni pa na obetwa ontro nti de eye na me recommend ye den e de amawo nti ba bibia obi ya wo pese wo wasisu fofo ya branch mbo apese wo pese otu kwan wonya jotiri kakra ba se wankasa wokɔ na akɔfa niema kakra de den e de banko ade a fa namba no ne frɛ so T4 office na yes ya mwa na itimi fasa ka o China visa within short time na okoje o phone e manyina bra na beton na so eye boosu so ye boosu pepepe busua yenko twa ye ho e wo manhia ahemfi manyenko hwe ne course wo awukudan ni mu no yenko tie mu nsem kakra emba na ye ba bedi nkomo bebre e de amamo Yes, Otufuo. So be ka so. Osumdie. O kan tankrati bo afo jo baby atomo ya ni. Abaso do asia o. Apanya taso. Obayifu nya. Watutu amotu akumfan. Okumbe. Or anuma kete pata ko tire kwa de kwa bonebo. Wose otu 170 nyina time ansa ha ya wisi. Owo na si aso. Eti ametene ko so. Metene mema so. Metene katetia so. O prophet numa kwa wana kwantum pani numa fraso. Kontonkro yo da mansa ko mu. No si mansa ko ma de no Osei. Dani amofra kwa se yetu na ye ne se tu da se gumfumpa no. Otumfuo awurade mfrafo. Achiri bi ne krana ni krana kojo. Se tu dia frafa nipa ko ma to akrana. Watu afna baba nkata chiame na hwe abrita. Obejani. Osei tu yapimye yawo. Yapimye yawo. Ya
Sena Breja Yapimasa war. I see a Ducata with what yes and Pania to war. Say to what on Chinacha? What on Chinacha made the Macquad was it? Yes, I won't. Yes, I won't. Yes, I know ya. And I know Yaji. What Jamaica the chip to go on Nabai? What's that to on Nabai? On Nabai day? Papa, yes, your bra, was your dear year. Yeah, to them, baby, I'm up, I'm up, I'm up, I'm up, Pharaohs, and I don't know. O kwabu sumbu rebi atru zahen so bwana patutu. Hwanu no. Enyo brukuni samwa. Obrukuni samwa fa bufa wadanfo cha da chenche pa ya no patu. Oh, jem na brete ntop ngen. So be kwa watch mo jamba nu fungen. Ya ta bo so be kwa wonu wa o. Sabuafo pinso say tutu awade no ho wona di gosu ya wo boka sem wo say tu uni premprem ya do uni ahini mu hene uni obi kwanfo no che awade pande penu abe odua bode adua pemne ada na yetwa no wa me de ya adua ni didi kokon tantene yanko no wona akonko de ne kumini pa adua konkono anza na wuja chetere santeman wo say tu uni tete buankuma dameti ankuma una hwima kwamfo aye kwamhwim gi ni nsam da wuro no say na hwe ase na nkran da dua wo wei na nso sensan wa ne fie panyini asem wo wei esura abodwese na nso abodwese wo wei ebetu ani ntonwi se bi ekuna maninya na ntankase ne da dua che na asem ne kura de santeman de yemfamfiri sasabo nsam so ye nchene bakwa pete se ne obade nyankopon bo soro bo asase abo wo se adwene papa na susu papa se bi ewunum ntirim fita asa nwura ti amu anku wona atu afran bo benkete chie ma na hwe abreta na de sika sika afa ni pogom na to kra na osunsuma kwa wona wakochi anye ni setu edi sunsuma osumutu pam wuo so na bam titiriku suma titiriku bosumbu abedu a wona santini di achinya wutiri ira santama ne kwa so wabra fo nkuto na twa afreja wanim twa afreja sika dwanim edi mensa ma de yabone to wakochi anye ni setu nti wutuwe umpiri wutu na bra fo yenkum nipa ana entwe obi achi ngumane yemfa nkyere no sebe kontonkuro wi se kan firi so bae adamansa nyina kom awra kyerefo no man ene kwa dwoba o kan frafra wa biasmis magama biasmis magama biasmis magum biasa ba mani ma ba magama jeje fi anguma ma fungen biasa sa ngwa ba fa ungen be jane sha kwante sunungen ara vani unungen ada vani so echmo chambo nu fungen ada vani so ya no o Apapam ye Osei Tutu pampam koku atakoku nutu yompa chira wa so mama no ko ni de nya de nti onyakopa bura tan okutukuru du champondodu je fo so ntwetwede Osei Tutu bedi akujira kodomo no ni memre empemedi ntintema obeseka sia oto amane abere ojani abade nti na sia wo sun komedi no Osei Tutu kam frafra tufu achiami ene eye akude Otumfuo na yaba ese bema Otumfuo ada tochi edika no be fresh Standard Chartered Bank agbumpanifo no maba Otumfuo achiami
ene yeba si yeba bechia nana na yeba si yeba bechia nana yefisana charted na ade yeba yenso a yekita yensem noma kakra ede ba bechia nana. Mira me so bro. Adara mo nana no Standard Chartered Bank adwumayefo. Ene ukude adara mo mo so mu no be dia de. Omo ba ya ensa hodo a akyekyere ho nyina adara ma de omo no de be dia de ne bro. Otumfuo de mase papa. Pe no odi mo anim ba ya we. Kona ewre Israel. His Excellency Isaac Osei, and maybe on my Benicuford Mred so, or not on an hour Ghana, a buying Namusinia, or Abruchimemu. Yea, and Uncle Swahine, on yan baby coy, and I equal say, Nebano, or seen there or no two for Barbie Yade. Otumfuo achiame enunyamfo Isaac Osei ene Osei oni ewura ebedi ade ntime de mic ebe ma no na Otumfuo achiame. Mesre ama atu yewura se ene minim se ukudae. Na mo kuma se mi ntimi nkotra me fie nko a o se me ba na me ni bedi ade no ene so se me ba ya na se manu no na me de ba ye me de no makakra e ba ye de di kan nsuo aduonum eye dokodoko aduonu eye whiskey pentu nsan dɔɔso deɛ ne nyinaa wɔ adaka mu ebia yɛ pentu ɛna ɛyi snap nso adaka ɛno na me ne Otumfuo de ba bɛdi ɛyi na
deɛ ka ho biom ɛyɛ boa mu adeɛ kakra. Kyame mesrɛ wo Otumfuo boa mu adeɛ nie. Nana ma akyea me nso mu deɛ nie. Kumasi ahemfo nso deɛ nie. Protocol nso deɛ nie. Coach nso deɛ nie. Video man nso deɛ nie. Cameraman nso deɛ nie. Ɛna Otumfuo ahenkwa nso mu deɛ nie. Yam de ba ya ani. Nesro me ba no so me ni me nua pani ba ko na ba ya friend Eric da ko mensa. Onso ha. Mira me so bro. So de wa de nyina ono aboaze ko sei. Gerrit ya sem. Ose na ukude kasa. What na say wontimi ntentena ono nua azegda ko mensa. Wo sere ono ani nua na nkoso enso oni animu mepekwa ama no. No no media de ne. Adam obayo so kura ne nsem broni sapentu sia. Ensuo adaka aduonum doko aduonu adaka no. Adam ma ensa hodo pii nso eka ho. Obo amu ade eka ho. Wacha me bo amu ade. Hinkwa abo amu ade. Wakrachefo ebo amu ade. Na Adam ma nananu kumasefo mpanifo nso ebo amu ade. Ena coat efo bambo fo omso ebo mu ade odara ma video nso ebo mu ade na photographer nso bo mu ade ona na aje ko sei ona na ho kan fo ba ya de onu di ade no nebru Otumfuo de mase papa ananom mombia pene Otumfuo na ye ya pene no Yam pray as a cosaya. Brigadier General Poku. Otumfuo chairman. Best Busumi be enan na me best Otumfuo se me konkran kwa adwuma kakra. Na ba eso me shebo se me ba maba beso. Ena ya okude maba se me beso. Me ba so me ne nana amankwa na ba ena ye de snap ene champagne so e ba se ye beso. Isu bro adaroma onana Brigadier Opoku haya na no wo wa na wadarma ukura na kakra bebo so me na ni no besre okwan so wadarma yeyi na free ha okoto ason kran wadarma usira no ma ne kwai obekra wo no hye obo se onbeba ne na yintia bra no obeba besom nti na ukude watena se onana se wontimi ntena obaya ukura ne nsem bro ni san pantu nsia wadarma moyet adaka champagne wadarma onana de ono di bidia de nebru Otumfuo do wase papa Koni era no wase Nananum momiempre general yempre general Mr. Asabaje, Scholarship Secretariat, Ohiba Yahne, and Adenaba.
Chairman, Mayor Antis, we dear Mr. for J. Scrap Secretariat. You may dear be a baby Kumasi. And right, no, see, and they are could there and they went to mean tonight. While 100 penny for you now, eba, if you other. Nearby the chair, you read your back, the Mayura or touches. I don't want to say they were not saying the so they went to mean tonight, or the kind of a more they're touching. I mean, I'd my fear that on any domina beba. Connie Renshaw. Nana ya Santua. Moments of the poor for him, no, Otumfuo Chairman, and I paid the moon we are. And that I would there. And Asanteman, Nwumkrokuo, and Niketi. Oma Basse, Omoniera, Eba Besson. And Miss Diamond, you are patron. Nana, so your patron, Canta. Also, your patron. So now, Daroma, Majama, Pena Daroma, what was it? Otumfuo Chairman, Madam Mabuyera, Obetiama, Otumfuo Aswati say, Nadia Yina Yeneso and Efia Basa, a Nwumkrokuo, Osei and Yina yet ye didn't ask an Yesiano. Nefia Basa Wokono, what you could and San Woko, and a Sukran and Namo Medina Namoichi. Asanteman Kabum Nwumkrokuo and Adoku. Yes, it's a Neyera. What's not in Udia Ukudea? Amania say Fatano. Ye betane chini nyina ya boa ne edi ade no eno achiso onu akwa oni kwa akura mane kwa so ya makwa yikuta yensem snap pentunsia yensuo na ka ha no krobia na ya santo na ajuso mahima okan yiku ehu bi ba fo kantankrachi okako no Otumfuo Asampo hene okan ho bi na anamadaro mebru ni ejina ha yebeta yerechi e ma yenyina le ade ayedi no bidi omuta yechi amane ekwanse Mira miso ebru Sadia na ya santo ajeso one onana no sie ni se wadarma Asanteman Nwumkrokuo nkabomuku ani adoa omu nyina aka omu ho abom ene udi ada onana no so omu ntimi ahanye din oyini ti asem omu nyina aka omu ho abom so mu ba be no adi ade omu nim sabi ebru dia ato Asanteman ni omu guso ya ahoboa nyame ya adoma de se so ombe bia ombe ba be ye na ne de ombai so mu no be dia da omu krom sam ensuo adaka wo ha ahanu adaroma onana no se de omu no de be dia de ne bru Odarma broni sapantunsia etechiri de onananum de ene odebedia de nebru Otumfuo Chairman Wadarma Bruyera ya hyehyɛ nnwom a epesa na daoma ke timi ba ho kakra e de hyɛ na niwanyam
That moment so most no much share your mama kwen o ma to akire we bro. Onko so yin. Asante Kingdom Asanteman Munye di Asante Kingdom Asanteman munye ko Krosiane mensu yichema ko nini Oduja bena mi mahweni Oduja bezi asutese Odu ponke sebia tutu wa Asanteman Obi Asante kotoko hima Nana mekwe duya domotosu mienu Wahima kra Asanteman boteseno Osi tredajo Watineni entio Ocean penny dio a boy eti ba mo decide say swamp and koto kro dia to Asanteman painting so amedia ya koto kohine Asanteman ko bomu nyokro ni adwa kro say ye ma demini fa due briti aba Asanteman open so na say to otosum ye nu say ma me mrewo na waja ya rewe atata makoko fuhima wose nana kenya sihima nana numa hima bonyinye nana numa disi esu frewo oyine ye julian su frewo wano nana mu su frewo anwanso su frewo swati ani amientonka nana numa mayini su frewo Amayi me sufrefrewo Anuma dempo sufrefrewo Adishye sufrefrewo Asanteman se Nahima damri fabio Gumbrebro Otumfuo se Tutu atunye se Nahima damri fabio Gumbrebro Otumfuo chairman madaro mebru yejira na ese jira ma na adwoso ma ahema krobia na ya santoa se de na ahema wokani on se bia bru se bia nya ado asembo ne de da ho twa nipa eba se ya de nso panyine se makonim se tie bia ne se enna niwra eho aka obejira na nim so obechia no a na o ma ne nsahu no ana se nsapan okura ne nsam broni nsa eye enkotoa no wo ha snap eno so ye pentunsia amane akwa so ne ma di akire di ahodo no so ta akire sa Asanteman ye kura dom ne de dom ya ade na Asanteman minti dom ena ne nyina ho aka Otumfuo chairman no madarama ntiem ye rasonte sa ne mesi ne so a amane se fata de ya ye ntiri bia no o de beta akire buai sa amane ye mfanye na sa de na na ya Asantoa o se no amasiru ananum ye pen drive e wa ha amane akwa so ye de bre yera opem so na Asante hene ye de bre ne o de ato ho no damase mamoniti adehye Radaroma wade ina na ya Asantoa woso na Nwumkrokuo ya ba ono nso wate ne ho kakra okura ne nsam ensa hodo ahyehye bese wo ha ene ne bro ni nsa de odi taachire ene wo ne odi di ade ne bro yura do ase odamu ina amase papa oh try Mama can be born once in Madam Why? That's how I oh, but once down.
You're a chairman. Madaroma. Ohena na Adansi Bruni. I a friend of Ohena na Ahenkra. Madaroma. Osei watide ato yureni. Samren ko dru hada dada. Nanso sebie bro. Yade nti enama onya kwan ema Samren. Osei se de ne bibia atodi na nani. Na se odru ha. Ontimi ma ne nsapan. Okutane nsem ensen ahodo yi. Snap pentunsia. Osei nyame adom a eye adwade ewura betrase. Sebi ni kuntonkuri. Dode bre ewura so transia Madaroma. Brandy ene ensan hodo a eto aso nyina Madaroma. Osei de ode ba besom ewura no. Madaroma bomo ade enkwafo nan ma chiame enom eno Madaroma Osei ode bre rom. Eno yewura mpanyimfo. Madaroma ni nyina edin no wachire. Madaroma na de ode ba besum no no. Ohena na henkra. Mira be so bro. Madaroma said the ohena na ahenkra wasi ni. So Madaroma yes yi. No na emfa no esen kwadu hada da. Na Madaroma na wa ba so na wo atranse ade na obesuma. Okura ne nsem bro ni sapantunsia. Madaroma nsa hodo nyina aka ho. Madaroma wakrachefo ebo amade eka ho. Na Asante mafiefo anuanom ene asomfo omusika nsa. Otumfuo ahenena na Otumfuo aprosifo ebo amade. Otumfuo adumfo ene abrafo ebo amade. Otumfuo ehenkwa. Otumfuo ahenena pet Ahenedi oheneti asem. na wonana say odi ba besom enu na ebru. Wonana ahenkra say de ose no. Otumfuo das papa. Center for National Culture. No, I'm so okay. Center for National Culture. Bofakwa bushafo. Apani bofakwa na bushafo. Kakum ye de kwakuo ni abusua wa hwe a ne course nyefe efe hwe nkofo ebie obi ato santibe cha kotokohene obia pese kotokohene sabio ne yira ahode yeto je nanima wa kotokohene so ewe chichire e wa santememu se na sante ne mu ye kuta ye hwahwa no ye kuta ye hwahwa no ye hyere ni munyama ne kese ni se wote na wonte ase a wa ba bi eden wafa sana tie wa Ghana ha ye de ye se ye woye no nya woye nyame kese kotokohene woye nyame kese e de maye nti abusua ye awukude twa mu kotokohene ye me course wo menhia nhwe ni bi ana mayidi akire mu so TV dwumadie so no ezi a wo da bia na se kotokohene ta bia na nse tuntum kwa na etwa gu because asante ni da kokko wom e wa asante memo pepe abusua bi se wo apese otu kwa kwata na kofa ne ma bia abeton ya wo pe visa e de akono fa number ye na fre sisia na ya mwa no nsa kan visa ida sa kontuo bia wo pese wutu this time bia no
akwanya fe na akwan na bie atomama yen nti wa wopɛ ida sɛ wopɛ Canada wopɛ UK wopɛ Germany wopɛ other countries nya bra na yɛmmoa yɛnyere kete yɛmmoa na yɛnyɛ mfama na oso yɛ den ɛkɔ na ɛkɔbɔ bra na sɛ bi ko fa ne mafi China bra na ɛbɛtɔn nya so mfaso ebepe abusuamia bi dwuma de chaven kwa Alaska bidi mbosi ada sɛ ne yɛbɛtoa so ɛde amamo piao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.